Donc no aba pa hosiman radio num enuma de shimamba ha Adom TV de yedro no kase to no pay me am de kase no esomedin ediokatachi eje skapa fe ensem no inchiremu eni ekua enko no ya ba ya beden fihia no dum wo twene dan ya wodem ne mpanyefo ko bie ya ohunu so manfo no mo bie hwetwa na gumu ye no wesi ye wonwene so no betu no ewo atwema kwanwoma municipality asante mantam no mo ifie wa ma me na otonton sakakra wo ifie o ifie o timo na otonton sakakra wo ndi according to na no obi ya refro do wasre do okoye wo ma so kropo ndi ma me no ko ayefro de ka o ni boy ena na wo fie ndi according to ni boy no ka di the third jot no to awo no ena no se o pia ko ta de aba enti o ko do feri ni ana se o mra metna animo na obi enyo andi ni abo na ko na se ka se mere da wo de disu ni ana ko ye no ono ko nya be wana ata fra no e be du fie no ma no kwa fro no be du fie na ko ba no o so ba na ba fre de ko e wo so aka no wadu ba no be du fie no na gare so wa ba 2 years kina be ni gina ekwana no uya na ama na we was ma ewu ndu wura de bo danza kwa excuse Achimesia kwa no so ewu ebu kwa South municipality epo ye mantam na emu mebuno bia won mo hon maka mo ho bomato ho bomonten so yo ye kira no wadom se galamse ese won mo nsa senti panyefo hwe no nya ho bibia nya saade a edi ebesi yani swadi hu nyina e ba akopɛ ɛne sɛ mpem bebre ye ka sɛ achenkwa ye no mbre mu nanso akɔba ne sɛ enei yensu a ye no mo no ya contaminate no ensu a ye nom a eye twafo supon akosi ene ensu a hodo nyina no ensu no asɛe na ensuo no asɛe no asɛe ne sɛ yɛn galam sɛ yi ɛna asɛe ensuo no ɛno nti concerned citizens of Asiapa ɛka yɛn ho abɔ mu sɛ enough is enough enti yɛntimi nyɛ biribi na yɛntimi ɛnstɔpe illegal mining a yɛyɛ wɔ nsuo mu ɛyɛ asɛm a ahomete paa na ɛyɛ yɛkuafo a yɛne ɔmo ɛte kurom ha ɔbrɛ ɔmo brɛ yɛkuafo a omumma ko fom ema yetimi ndidi omunya nsuo no mda yemo farm produce eno nti ena agenja yen se yenso yemfa ya no ntum nananom ayebi yewura na sebre juma mpofo ono otunu wosi hwa se obeko illegal mining nanso sebi obakufo ensantimi katanya miani da sebre ye de no yen consensus of Asiapa yenso se ye de yenso se kasa na yemo manfo ne ho se yensuo no ehu hia yen kafo obetima yeye supo obetima yeye blem obetima yeye enu nti enene anopai amenyana sanse mi so anopai kase no memfansi medin ediokatachi eje sikapa makramo